Football mframa and untimi nye spirituality mfiri football mu. Nana Moako one of the leading spiritualists ɛwɔ Ghana ha sei na luckily wɔyɛ a deep die in the wool Asante Kotoko fan. Or the nsɛm bi ato dwa with regards to how I was say Kumasi Asante Kotoko a 45 players no spiritually. Omo bɔ mpaeɛ ɛna ɔbɔ ase no nso Kotoko kɔ ɔbɔ ase no. Nneɛma bi wɔ hɔ at least also ɔbɔ Kotoko yɛ ne nnwoma wakasa ne nsɛm a waka no ne nyinaa no ɛwɔ ha ɛnkyɛ megya aguma ma wo na yɛtie but wobɛtumi de wadwen kyerɛ aba after sɛ wobɛtie no na Nana Moako ɛyɛ a leading spiritualist. Osa Kotoko ne kɛseɛ paa Kotoko no ekunu ne nsɛm no yɛ nkotie. Yeah, me near Mama Machi. Eba me biggest platform is. A friend in Nana Amoako. Me yesana hene ewo Basse Traditional Council, Bunu East to be precise. Na nkura brim ni na me support Kotoko pa. Those days I say kwa me junior madam for moti amanye Slama kura de once the time omo interview e na omo na wo stadium a me bom bag e me di nichi me ni anema nkoyi moti me nka. Yes, I'm a spiritual man, spiritually strong. The me changing of venue na e bae na e be ha Kotoko pa because obi bobo wa mo waja wanan de ente se wo a waja wanan. One. Boas wa ye kono. Nkura na omo ayade ombo ball alright. Do say go ma de ball di bibia wo minua. Kuro na hokwa. Na opposition so ho. Ha supporters wo ho pa. Dede na esi ya omo sitting edu anwan of and they are not Kotoko supporters. No. Na me kasusu some bia kyerɛ mo. Match no the next home match no mompe omo yemu we and miss monko tukuro no mpanimfo nsuo bi wɔ hɔ me daddy ni hu no na mpanimfo no ko yi apaye mamo na nsuo no ngi mu ntum sɛ ɔma dwumadie bi ebe kɔso sɛ Kotoko de nhyira Kotoko ni nkonim na eye kura nsuo de e promise omo kwa nsuo ra no obeji mu nkosi abaye 4 na mama na akoko fiti na Kotoko wie ni dwumadie nyina obaba ka Kumasi a na ma kwa ball de sabe wintimi hye obi a but ese dodo no a ye win ma Kotoko na mu wie sa ma po dwan akoda na se na maba ma nyɛ sa ene ma be pharmacy na mo pami ehumi me ya abase sana hene me a make say me a lab professional laboratory professional me di me dwuma wɔ St. Teresa's Hospital wote na Moako aduro bi anka dem a ho mu de mi so pa ba me ka bi kyerɛ ma montie na akyire motem nka mo ma na reply ma kyerɛ na Moako no brekum no na kyerɛ mo ho kwan mo yɛ mu we and miss no obi a mo no nyɛ yi a me no mani mfa ma no mame wa Kotoko no bibia me damase hwɛ obi ni ho a enemre obeyi ni sika opeme so yɛ ade pa nana abase yɛ man kɛse in the history of Buna Hafo ntimi nye wɔ hini bia na no yɛ kɔmɛkɔ bunu ikura no ya interview bebere me man hini na yɛ sisi a currently on yɛ vice president for Buna Hafo National House of Chief Regional House of Chief no me man hini obrimpo kuru techi na obo mi dia me young guy me to me di nana ball no men so ma boko smith second division team kura kokko am dan so ye no mo misha pa me pe agoro no pa me a ja ma boko so ni pe me do Kotoko pa na enye se eye me bibi na me pa firi Kotoko ne nkan ko me ye mo boro mi ni di ma fi no busiafo nyina o me ye Kotoko fo ye hye Kotoko na mi ni di enti me ko start time me hwe ball as say so mo ntwa yi no ma nya Kotoko ma chanja na no me freka be duru Kumasi me brad me di na chi wo Ghana Water West Company na nka me ba o me hwe nneema 1 2 nneema nkoyi me sere mo mama coach ne nte ne ho asese ball adwuma na de wo ye tactician wo yi good me pese me kanasem ba mamo mfa mo mpa ye ni agoro he 90 minutes na 90 minutes yo bibia timisi
ɛna yɛ players no so ma menka nkyerɛ mo mo wɔ 3 or 4 key players bi wɔ mu a ɔmo spiritual aspect ni ɛwɔ fam saa nipa no ɛyɛ mo sɛ mo do team no dia obi wontimi mfa ma public ɛna wodi ni tu kwan na mo pɛn haba bi ma yɛdware wɔ mo ma yɛ nan de yɛbɛyi wɔ duro kyikyire a ɛnyɛ adwuma wonu go na yɛhyɛ yɛ keeper wɔ saa Virgin Cup yɛ kɔbɔ na Accra yi yɛso de sɛ democracy cup no ade ɔmo yɛ to asare so no bibi na ɛwɔ hɔ ntra nka wɔbɛsen akɔsi di bi ɛnyɛ ne fault na America kyerɛ mo ne hu nneɛma na mene mo bɛbɛte brekum Chelsea match no nso ayɛ bɛkɔ hɔ no nana obia hyɛ kɔtɔkɔ na onye di player bia boni ya na kɔtɔkɔ bɛtɔ no enti kɔtɔkɔ mfa match bia sɛ we dey kutua for so no dia oda odi unsuro ahwesi o dabi nipa na wache a onim se wahwe ase awie una wo gye di cruise na materials na mato no omo ya ade na mo spiritual aspect enye obi asabe fa we kese na me ye we no ye wo kwan a wo fa so ayo na metete akomfo nyina o me ye adwuma pon na me ba me fi a nana enka masem me nwa mani mu nkyere mo me do team no wini a me nkura bring na ma support na me nyini bia o fe na me 44 years ba yenka spiritual bia no what enti me no mo deal ya match bia Titanic bia opponent no first 11 mo pa mo nso na me hwe mo ma mo first 11 mo nim se nipa we dey no doubt o mo na gina mu na me mma hokora me ntena ha nye me nyankomade na saa nipa no emu beye 2-3 omo ha de omo betimi akompetiti boro na enye kum e ma wo ye mmere ntimi nia ye ni abre kotokosha obi ani je na tena kumasi de mi di nechi o Ghana Water Company inside ho aso am ho ana ote kwa na yetete mi wo hu na ma bi die kunya kesie me ye adwuma me nipa amete ho na wo platform so a wo ye hwedi o frame off am ye di nkomo a ana wo interview me anka mani bechi nka meka asema mamate coach wogumo ya ade o man friend Bible ampifo na omokoso no onso omo de bosum bia so eda omo de Bible na woni ba bi o mutini ko sremo ma ya de opum so ya de pa radio station fo amo ho nyina ma ya de pa mo highlight po na suro nipa wate suro nipa pa mo mankora na spiritual aspect no enye great mawo ade bi wo ho ayenye yenye won se na no mitimi nya da je wo mumbu chance a nka yesaka no kora na nka mama na nkɔ park no so fes nka mama omu nyina akɔ hɔ ansa na wokɔ kamini mana mo mitu afa no chances are no skonda no o mo boro da ono o hye na mo boni din a o hye karara no so amamfo se package o mo de kɔma na ope mo me nweke hɔ na at the end team ni gi a yensu ye di wo ye adwuma na yetia o ka wo gi biribi na wudi a yesene se ya be ways and means ye wani nema ya chechire oboru mu na de de kombo nsamo obi betimi ama wo nia wa wo platform isu obi betimi ama 20 minutes 1 hour na wontimi nya wo ho hwe ade na beti akọ ditumi wo ye meka no